Nnwom mu dwom ti nwɔtwe. O, sɛ anka woyɛ me nua a onum me na nufu ɛ! Sɛ merehu wo borɔno so a, anka mɛfe w'ano. Nso obiara remmu me animtia. Anka megya wo akɔ me na fie na woakyerɛkyerɛ me adeɛ, na mama woanom nsa a wɔde aduhwam bi agu mu, m'atoaa nsa no bi. Ne benkum hyɛ me tiri ase, na ne nifa yɛ me atuu. Meka mo ntam, Yerusalem mmammaa, munnyane ɔdɔ na monnhwanyane no, gye sɛ ɔno ara pɛ ansa. Hwan ne ɔbaa yi a ɔforo firi ɛserɛ so reba a ɔtwere ne dɔfoɔ yi? Minyanee wo ankaa no ase. Ɛhɔ na wo na woo woɔ, ɛhɔ na wo wofoɔ kyemeɛ. Fa me si w'akoma so sɛ nsɔanodeɛ, fa me si wo basa so sɛ nsɔanodeɛ. Na ɔdɔ yɛ den sɛ wuo, ninkuntwe mu yɛ duru sɛ asamando. Ne nsramma yɛ ogya nsramma, Awurade gyaframa. Nsuo pii ntumi nnum ɔdɔ, na nsubɔnten ntumi nsram so. Sɛ obi de ne fie ade dodoɔ nyinaa ma de tɔ ɔdɔ mpo a, wɔremmu no hwee. Yɛwɔ onuabaa kumaa bi a ɔmmɔɔ nufoɔ. Ɛdeɛn na yɛbɛyɛ ama yɛn nuabaa no da a wɔbɛbisa n'aseɛ no? Sɛ ɔyɛ ɔfasuo a, yɛbɛto ne so dwetɛ aban. Na sɛ ɔyɛ pono a, yɛde tweneduro ntaaboɔ bɛbram ne ho. Me deɛ, meyɛ ɔfasuo, na me nufu te sɛ aban atentene. Ɛno na meyɛɛ n'ani so sɛdeɛ n'aso mu adwo no. Salomo wɔ bobeturo bi Baal-Hamon. Ɔde bobeturo no maa ahwɛfoɔ, sɛ n'aba nti wɔn nyinaa mema no dwetɛ apem apem. Me bobeturo a ɛyɛ me deɛ no wɔ m'anim. 1000 no nyɛ wo deɛ, Salomo, na 200 nyɛ n'abaahwɛfoɔ deɛ. Wo a wote nturo no mu no, wo mfɛfoɔ retie wo nne. Ma mentie ɛ. Fa mmirika dwane, me dɔfoɔ, na yɛ wo ho sɛ wɔtwe anaa ɔforoteburuwa, nnuhwam mmepɔ so.